Me fie hɔ ah ɛnna mesɔre sɛ mekɔtɛ mango saa afrafrantɔ asɛ mango so no nyinaa. Ɔmo adi mango no asɛe. Ɔmo adi mango no nyinaa asɛe no. Ɛnti mɛsrɛ menka ɛnfa ntuatua amanfoɔ so. Mama wo akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyee, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo wɔsɛ wiase sɛ wo bo fu a ɛhɔ no ara men take action anaasɛ sɛ wo bo fu a ɛnkasa because asɛm a wobɛka no ɛnyɛ papa. Me sɛ bi bo fu a kasa rɔfrɔfrɔf wansa na wanhwɛ a na ma disrespect obi but me bu ade paa nti me bo fu a menkasa. Saa na ɛsɛ sɛ wiase obiara yɛ because obiara wɔ ne limit wo push obi na sɛ ne limit du baabi a wanhwɛ a na wayɛ ade a ɛnyɛ but asɛm no ba nya ntoboase ebi te sɛ Honourable Kennedy Akompreko Agyapong deɛ nti a meka sɛ ɔkasa na m'ani awu ne sɛ nsɛm a Honourable bɛkae during n'abufu time no I think sɛ wakɔtena ase a realize sɛ ebinom ɛkyerɛ sɛ oh Honourable ba waba back to NPP anaasɛ ɔwɔ dada koraa but wabɛ support a campaign a vice president ɛyɛ no because ɔwɔ ne agenda. Wabɛka sɛ bia woboa. He has no agenda. Sincerely, waba sɛ ɔbɛ support campaign no but nsɛm a cap eh, Honourable Kennedy Akompreko Agyapong na ɛka no, who is going to believe him? Nsɛm a ɔbɛka no, who is going to take him serious? Even ɔmo a ɔmo support no nyinaa koraa, ɔmo hu nea ɔmo yɛ. M'adamfo bi a ɔwɔ US ɛnde Honourable Ken de ɛnyɛ easy but I think sɛ ɔno koraa no wayɛ disappointed ɛwɔ Honourable no mu nti in w'abufu time no take your time to take action. Dɛn nti na mekasa deɛ nti a meka saa wei nyinaa ne sɛ Papa Alan Cash me de mefrɛ no dadaba cause ne tirim yɛ no dɛ papaapa. NPP fo kɔto aba wie yi wa serve NPP aban no akyɛ wabɛyɛ mu minister nyinaa na ade nti sɛ mo akɔto aba koraa na sɛ delegate no adwene akɔ faako na sɛ ansesa amba wo so a ɛyɛ wo party a woba yɛ bɔne a wode wo nsa benkum yi atia no a na wode nimfa no aka abata wo ho but after election NPP wɔn eh, election wɔn yɛ yi nsɛm a esisi akyi no na ani yɛ nyan na sisi yɛ papa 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 afafrantɔ dade bi ɔkɔte ne party o fɛ na afafrantɔ ɛne NPP fo gye mu twi wɔn kɔdi n'akyi na nansa mi Adwoa Sekyim me platform yi so ɛna wɔn a wɔn aresign mede abrɛ mo nyɛ yize baako nso a bɛtu n'anum tu sisi a ɔkyerɛ sɛ wahwɛ ahu sɛ Owura Alan Cash no ɔno koraa waserve party no ɛnyɛ mu sika mu ministers emu minister wɔn de ama no ma panyin dada Kufuor ne pɛn so His Excellence Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne pɛn so wɔnyɛ mu sika paa na sɛ ɔno koraa wanya abotan na sɛ wɔabitire party na ɔkɔ deɛ ɛde no ɔnkɔ no baabi wadi n'akyi akɔ baabi wadi ne wadi n'akyi akɔ akɔdu no ɛyɛ ɔntumi nfa ne ntwa nsu no wɔagya dɛ asi akwanti mfi ɔno ankasa ɛmpɛ baabi mfa wasan so aba back to NPP wato n'anum tu ɛnyɛm na mekan yɛntie nsɛm a ɔde ato dwa. N sɛ bi sɛ bɛdɛ meyɛ NPP ni but ala na medɔ no anaa wo nti bi mate but saa yɛ ni elephant butterfly wɔ hɔ ɛna ɛyi ɛna mɛntena hɔ sɛ party bɛka kyerɛ sɛ wakɔdi afafranto nti yɛyi wɔ because wonni position bi wɔ party na obi anya ho adagye a ɔtwerɛ letter sɛ ebi a wokasa bɛ nti yɛyi wɔ di na ɛbɛsrɛ sɛ wɔn a wɔn kɔ ɛde nyinaa yɛhu sɛ yɛyɛ nnuanom baako yɛnti nsi fam ne yɛnkɔyɛ adwuma no wɔn ba nom adwuma yɛtumi yɛ adwuma bi wɔ na o sɛ yɛyɛ a ɛyɛ fam adwuma, one on one adwuma. Abufuo no yɛnto ntwene na yɛanhwɛ yie ne yɛanhwɛ yie na ma no si sumina so na akɔ a yi yɛwura John Dramani Mahama ɔbɛha mo ama eti mi mpɛ sɛ saa nneɛma no no bɛtumi asisi bi. Yɛsrɛ yɛne a ne yɛkasa ma no no yɛ ade no deɛ ɔkɔ afrafranto because sɛ wohwɛ a na wɔn yɛ 12, ɔsuafoɔ no yɛ 12, Judas kɔe. Nti ɛde yɛ a obi ɔkɔ yɛ deɛ but yɛne a yɛwɔ mu no a yɛkɔ yɛ ɛyi ɛsɛ ne yɛwura hyia yɛ a na wɔn nim first kyɛnba wontumi de ne tumi no 50% ma ɛsɛ nfa nyɛ adwuma no. Menim yie sɛ ɛberɛ adu ɛbɛ obiara enyusu saa word yi sɛ time na so yɛba abɛyi yɛba abɛyi so ani adampere no because mesua adeɛ bi ɛsɛ Ananias sɛ ɔkan Bible, Ananias na ne din ni baabi ɛna obiara nte ne din da o, but eduru bere a na Paul Ɔresɔre akɔtia Ananias no, ɔhɔ na yɛte Ananias din wɔ Bible mu. Um, Maame nkyerɛ ɔtiefoɔ nyinaa. Honourable Kwame Kwakye no, former presiding member, Sure. Kwadaso Municipal, former assembly member, Kwadaso Ɔyɛ proper electoral area. Yɛbɛbɔ n'aba so. Anɔpɛ wakasa, wayɛ adwuma no nyinaa. Na wobusaa no question bi, na meyɛ interested sɛ waba sei no. Yɛbɛka sɛ wabetray course no anaasɛ sei. But me deɛ mɛka sɛ ɔsono no, the elephant is the biggest. Deɛ aka nyinaa yɛ mfiafia ho. Nti ɔsono kɛseɛ yɛde no kɔ yi, na owura no mu anya akwanya kɛseɛ adi minister 16 years na ɛbɛduru baabi na sɛbi ɔse nneɛma nkɔ yi ama na wate ne ho a, sɛ yɛka obi a wobɛtiri ɔsono paa deɛ, asɛ nka ɛyɛ ɛwɔ no a ho. Nti wɛnyɛ betray a, deɛ mama no gye ne sɛ wohwɛ yɛwura Alhaji Mahmood Bawumia si fam from the 16 regions a ɔhyɛ ase, ɔ ɛyɛ Eastern, ɔkɔɔ Western, Western, North, Central, ɔbaa Ahafo, wɔnam mu a ɔbɛwie Ashanti no akyi no a, Ghanafoɔ agyina tom, unless obi a wonunu ho a wɔankasa wosere na wɔbɛka sɛ sɛbi wobɛka asɛm foforɔ. Ghanafoɔ gye yɛwura Alhaji Mahmood Bawumia tom. Ɛno nti me nuanom mabɔ a afei na wɔn bɛdi pusɛm akɛseɛ, wɔn bɛka nsɛm pii, mo nfa ma so ma wɔn. Ɔsono no ɛna yɛhwɛ no, yɛn nyinaa no yɛsom ɔsono no na yɛwɔ gyidie mapa sɛ yɛwura Alhaji Mahmood Bawumia ɔbɔ wɛne ɔwɛne nso a ɔpanyin bi ka asɛm bi kyerɛ me sɛ National ebesi is a region adwumawura a ɛyɛ chairman no ntumi chairman baabi a obiara no ɛsɛ mekyia wo na mekyia the leader of the party saa mmerɛ yi a incoming president ɛnura meda yi bi sɛnde o sɛ bi a wohwɛ ya na adeɛ wei na mpɛ sɛ bi a yɛ break record ne straight. Nana, deɛ nti a na mebaa ha ne sɛ me ne yɛwura hyia yi, wa wonim ɔ party deɛ yɛko abatoɔ ɛhyɛ ase a ɔbaa ebum baayɛ na nkurɔfoɔ nim sɛ abatoɔ no yɛ da ɛnɛ yɛ a na yɛhyɛ abatoɔ ase o, because mi ne na ɛwɔ asɔre baako, 12 disciples no tama Judas yii Yesu maa yɛ no, ɛkɔka 11 bɛ bɔ a yɛto aba kɔ yi Matias asai ka owu deɛ kɛmpa yɛ a ɛsɛ yɛmfa yɛmfa wei nkɔ. Wɔn kɔto aba na eyi Matias ɛna wɔn bɛyɛ dumi na wɔn yɛ adwuma. Eti na meyɛ obi a na meyɛ adwuma ma yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen tama na ɔyɛ mpipini, ɛnyɛ tama na ɔyɛ afrɛfrɛntɔ mpɛ sɛ yɛ break saa record ni straight. Tama na ɔyɛ mpipini, nyɛ tama ɔkɔ afrɛfrɛntɔ. Wɔn onim ne yɛka yɛne a ne yɛka ne kasamafoɔ ho a yɛyɛ adwuma wɔ Ashanti Region no na wɔntumi nye Kwame Kwakye mfirim wɔn ba dɛm ne wɔyɛ adwuma akyɛ, but ɛnɛ ɔkɔ afrɛfrɛntɔ no, yɛn mu bi no yɛankɔ afrɛfrɛntɔ, but yɛ amanfoɔ biara nim sɛ bi a ɛɛ de sɛ ɔkɔ ɔne na ɛkɔ. Yɛne na ɛkɔ daabi. Nti na mekasa abatoɔ no ɛhyɛ aseɛ firi Bible tam asuafoɔ no Judas kɔɔyɛ no, yɛnya bi bɛhyɛ mu. Nti mɛsrɛ sɛ yɛnya akwanya ne yɛwura Israel a ɛyɛ yɛwura incoming president nana mi sɛ dee ne bi a ohu me otie yɛ yi, yɛso yɛtie nneɛma bi a ɛkɔwe baa ne adeade no but dee na ɛne ne nya encounter no ne adeade no bɛfiri sɛ menya ɛsɛ anigye foforɔ ba me mu wɔ saa party no koraa bi a mewɔ mu. Ɛti kyɛma wotumi ka sɛ Kwakye yɛ nim no, but waba fam na de kyɛma me ma fam meda so yɛ adwuma. Nti ɔka sɛ nnora koraa no sɛ sɛ saa tam a mofo kɔ ka sɛ nnora koraa nka me ne nhyia wa. Nti meba a mesrɛ, ɛyɛ adesrɛdeɛ sɛ yɛn nuanom a yɛyɛ NPP foɔ, yɛyɛ NPP foɔ, me repeat o, na ala na NPP ni ɛna ɛkɔ yɛ adwuma maa no. Nti ada no hwɛ, ɛnyɛ me nkwa na mebaayɛ o. Sɛnea ne ɛyɛ adwuma maa no no, Kwasi Appiah, Kwasi Appiah mo ne assembly members ne assembly bebree. members no dodoɔ na Desmond mo ne Esther Appiah wosɛ ne yɛ dɔɔso ne yɛyɛ yɛkɔka kɔ bɛyɛ 20. Sɛ nka ehyia wɔ ne fie deɛ ne yɛ bɛyɛ 40, batama baabi yɛ kɔ hyia no na kyerɛ sɛ ɔba fie no a ɛnyɛ yi. Nti ɛno na mede aho ayi ahokeka so ɛsɛ yɛn nuanom sɛ ɛyɛ a metie sɛ maame bi post na mesa hwɛ nti ɔse wokunu bɛwuo paa deɛ nkama no ntwe mpena sɛ yɛhwɛ nneɛma NPP de yɛtoto kwan mu paa deɛ Maame no asɛm no deɛ. Yeah. Because wobɛkae no, wobɛkae no fada bi bɔ ne tiri one day bi ne asɛm paa ɛbɛyɛ dɛn tiɛ srɛ sɛ ɛhwɛ ahofama a yɛwura Bawumia de aba. Ɛyɛ election, yɛato aba awie. Asɛm a ɔka sɛ ah, ne ɛyɛ nipa 10 ɛne ɛkɔ election no, ade na nipa nkono aba abɛdi m'akyi. Saa na party nhyehyɛ yɛ dɛn ɛsiteɛ. Ɛne na ebi obi anya Asantefoɔ ka asɛm bi sɛ woamma wo nua ntwa nkɔ a, wo so wontwa nkodu. Ɛnyɛ sɛ woamma wo nua ntwa nkono a o, woamma no ntwa na wankɔ a, nyɛ adeɛ sɛ wo so wobɛtwa akodu. Nti ɛnɛ meba ha, ɔhene ba, mesrɛ yɛn nuanom a ne yɛate ada nyinaa ne abamubuo bi ne adeade no, baabi adu no, aduru sɛ yɛn nyinaa yɛtumi yɛ adwuma, yɛn nyinaa yɛtumi ba ne yɛbɛhyɛ ɔsono ase ne yɛtumi yɛ adwuma kɛseɛ. Ɛnɛ koraa deɛ, ɔhene ba, na meba na abufuo kakra wɔ me mu kakra. Bayɛ amango bi binom sɛ amango, mehu sɛ afrafrantɔ bi abɛgu me flower bi ho a kyɛ sɛ mete sɛnte no bɛɛ last week na wotumi sɛ na yɛ perfume no yɛ saa queen of the night, wɔhu saa tu bi a bi wɔ agya me fie wɔ. Ah, ɛnɛ mesɔre sɛ mekɔtɛ mango, saa afrafrantɔ asɛ mango so no nyinaa. Ɔmo di amango na sɛ. Ɔmo di amango no nyinaa sɛ no. Ɛnti bɛsrɛ, menka ɛnfa ntuatua amanfoɔ so, bɛsrɛ me nuanom a wɔn sɛ wonim sɛ wɔyɛ party ba, yɛni elephant butterfly hɔ n sɛ bi sɛ bɛdɛ meyɛ NPP ni batala na medɔ no anaa wɔn ti bi. Mate. Ba saa yɛni elephant butterfly hɔ. Ɛna ɛyi ɛna mɛntena hɔ sɛ party bɛka kyerɛ sɛ wakɔdi afrafrantɔ nti yɛyi wɔ because wonni position bi a wɔ party na obi anya ho adagye a ɔtwerɛ letter sɛ ebi a wokasa bɛ wɔ nti yɛyi wɔ di. Na ɛbɛsrɛ sɛ wɔn a wɔn kɔ ɛde nyinaa no, yɛhu sɛ yɛyɛ nnuanom baako, yɛnti nsi fam ne yɛnkɔyɛ adwuma no. Ɔde ba nom adwuma a yɛtumi yɛ adwuma bi wɔ na sɛ yɛyɛ a ɛyɛ fam adwuma, one on one adwuma. Abufuo no yɛnto ntwene na yɛanhwɛ yie ne yɛanhwɛ yie ne ma no si sumina so na akɔ a yi yɛwura John Dramani Mahama ɔbɛha mo ama. Eti mempɛ sɛ saa nneɛma no bɛtumi asisi bi.